then the kofa sa kasa ye friend ntam kan eba ye na ma wo unnim anaze unti bibi emfa anaze unnim bibi anaze unnim nimde bia fa sa nka anaze ntam no ho no na wo so bibi na aboa wo pani kasa na namu abofra kasa na namu na enso be wi achi sidem di kankan na koyin sempi nti ene yesi nkonwa mpanifo etiti omchacha mu aba ama omba chire yen akwan a wose se impose obeka ntama wose okano amenko yes to be na menko fa na se bia menko ma mpanifo akwaba mpanifo kwame ya makwaba ya eja na mumbum design yehu adom atiase adaba diasi ene de apasono no ene de apasono no entam kan de be hwe ho akan kase eye entam ana mpempi no ye ka entam sine medikan abobo mu na duso mu na no ewo se ye ma yenyon bi so eti kasa ya ye ka anase kasa ya ye ka no ye ma omote ase enti ye mesahye no ma memfa minua eye nana ha de me friend nana nana nhyase ezanze nana okoni kuro mu a oye nana ba akope ze enje sama ka cho se no ofa di mani mansa no ofa akowi na fi medinachi enti bompa ya na da be bompa se mo ofa ntana sente ese woni pani adue enu ya sebu no amfiso be ka se ai da nanka ade nanka ofa ntana se kakra oni nchin kakra yo eni na sinam di kan kakra yanyama ya ho akwa die openi so ke mamema openi so medical candidate but mamoni din eye me ankasa me peni bako openi kwako ya kwako boga papa bako pe enti boga papa so ewo ha life man ena life man o me samu akwa ba bie ya eja ye pedasi eni na ya nana mamfa nsase na ye ka entam no eye dade e de kasa e dade kwa me dase yedi ka mechi Ahenkan afamati efo nyina na ena ya memende ya yinim de o memende mu de na wase me di kan so to nkra kakra bi ansa na makomanim sabre me de yakokese ekoma eye maami biama o aboabo presby JHS ene papa nimpon eye kwakusu aya no sika sande ka chen so on shedding na yankopon enim de no ye manema na matoa so abohwi yakọ eye jedem abusua akona jedem agona abusua wa chema bompe a meka ho bi me maame akiri ba nso eda fom ya woda ebe na otwe ebetena si edini na otwe ede yi na shedanti be de yakọ mom na mesewa nso eye amakona du nso ne banimpon ne ba be ma ba ko pe owo edina paka ya besini so ama memenda edi anim so ye bepe ne korabre wo koforidua afijase enti edu on so na ajanfo so abejame na ye ko asem a edapono tisu na se ye kase ntama na mafo emma ntamo no tumia ne wontam no ase eyayira na nka tete mmerem ye kase ntama na ye se anibre na aba na o pe kwan bi so afa ede atete ho afi asem mu anaso pekwan mi so afa ede yi ho no ewo asem a ibi a ye de ato so ndi ntam na ngasa ye kase ntam de a eye ensem bi anase amane hu nsem bi a asi asem ya obi a asi atwam na nipa bi mpese ye beti biu anaso oman bi mpese ye beti biu na mom eduru bra emu odin a ye ka ede kire se asem a ye gi ho achiye anase asem a ye de to me so no enyeme na me ye da nyawo na aye dia e dia na abaya mehu se nyawo na aye na wo se wo ka saa ensem na asi atwam na ye ntam no se ye mpese ye beti biu opese se oman ntam a ohene ko a o saa man so pese ni wura fi sansa ya abre hosem ye wo yawo ebia na ya ade bi e na tusi ni kurum ma na dofo bi ehwere won kwa ebia na ye okun bi na wo ko ye ma opani odi sanani mu no ohwere ne nkwa
nti yawo bi a ɛda ɔmanum yawo bi a ɛda nipa ankora abrabom a yɛmpɛ ye bɛkae nti duru baabi a mu ɔden a sɛnea wodi kan ka sɛ duru amanfo so a yɛfrɛ yɛ anom no yɛduru berɛ mu ɔden na ɛwɔ sɛ yɛma amanfo hu sɛ asɛm a nipa no de to yɛ so no anaade a yɛagye ho akyiɛ no ɛnyɛ saa na ɛteɛ na nokora ɛwɔ mu no ni a na wɔ sɛ wotumi ka ntam ɛsɛ woka saa nsɛm no ɛma nipa no hu sɛ wede w'ani abrɛ na asɛm no ɔpɛ sɛ ɔde too so no ade na mogye ho akyiɛ no nokora na wɔyɛ den woka no tia o enti na nana sɛ mɛte aseɛ deɛ a anasɛ yɛbɛte aseɛ a ɛsɛ ntam kanankasa no ɛyɛ adeɛ bi a wotumi sɛ ɛsi pɛn ɛyɛ biribi asi sɛdeɛ mdi kan kaeɛ no sɛ ɛyɛ ɔko bi a atwam nti ɛko no a yɛkɔɔyɛ no ebi a ɔsafoɔ pani anaasɛ ɔkɔfo pani na ɔdi sa no anim no sɛ bi ɔhe bi akɔ ɔko na watɔ nti ɔhene no tɔ a ne nananom mpɛ sɛ ɔmbɛkae wɔn wɔfa no anaa wɔn papa no owu a owui ɛwɔ ntɔkwakono mu ɛyɛ adeɛ ɛyaw a ɛda wɔn akoma mu nti wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛkae nti wɔn akɔbɔ so pɛ na wakae ne yaw na wɔn ani abere nti saa nsɛm no yɛn ntae ɛnkane ba anaasɛ yɛn nkane basabasa ɛyɛ bere ani bere ba a yɛsɛ asɛm na yɛde to so anaasɛ akyiɛ no a wogye no woni biribiara a bɛma nipa no a ɔne ne kɔ saa akyiɛ gyina anaasɛ ne ka saa asɛm no ho sɛ asɛm no a wɔwɔ ka no woni mu hwee anaasɛ nokorɛ na wɔyɛ den wokane wɔ so kɔfa saa ɔyawo no a anaasɛ awerɛhosɛm no a ɔman no faa mu no anaa ankorankora no faa mu no ɛde ba bɛtete wo ho ma nipa no ho sɛ asɛm no a wɔka no wodi bem wɔ ho enti na nana mentwa wa no sɛnea wadi kan ama yɛate ɛyɛ ntam no ase ankasa no na wotumi sɛ wo kasa mu no ɛwɔ sɛ yɛhu berɛ a yɛde ka ntam saa pɛpɛpɛ enti sɛ yɛbɔ ne tɔfadeɛ a na wotumi sɛ ansa na obi bɛka ntam no na yɛwɔ bibi te sɛ bi a onipa no n'ani abere ani bere mu paa mpo awerɛhɔ nso ka ho awerɛhɔ hɔ paa sɛ awerɛhɔ a wotumi ka ntam ɛna w'ani bere nso a wotumi ka ntam na mpempini deɛ ntam ka no neɛ namafo yi deɛ ɛbɛto yɛ ntam ka kɛseɛ no yɛ berɛ a ani bere aba sane sɛ yɛtwa asɛm too so a ani bere na aba nti na ɛwɔ so wofa kwan a bɛfa so a wɔbɛma asɛm no yɛde too so no afiri hɔ nom nti na yɛ sɛ ɛwɔ so woka asɛm bi de yi ani bere no ɛto nkyɛn sɛnea ɛbɛyɛ a wo nso wobɛnya wo tie didim na sɛnea yɛborɔborɔ so yi na yɛhu sɛnea tete no na atumi sɛ sɛnea yɛdi ka yi sɛ ɛyɛ ɔyɛ mu ne awerɛhɔ mu na yɛde ka saa kasa yi bɛ ɛnɛ yi a mene kasa yi ɛyɛ akame ase sɛ yɛkasa mu no ɛdɔɔso wɔ mu ɛdɔɔso ɛsiane sɛ ɛnɛ yi yɛsɛ nipa ɛwɔ fa ahodie human right ne ne yɛkeka ka ho nti no tete mmara bebree hɔ nom a yɛgya mu kakra tete no sɛ wɔka ntam no sɛ ɛyɛ ntam kɛseɛ na waka a yɛtumi atwa wɔ suo ma no yɛyie a yɛkyerɛ sɛ yɛtumi pamo fi kuro no ma no yɛyie ɛna yɛtumi so bɔ wo ka ɛyɛ ka kɛseɛ sɛ wokɔka ntam kɛseɛ anaasɛ ntam kɔkɔɔ a yɛbɔ ka kɛseɛ paa a wanhwɛ yi a wontumi koraa anyɛ den ɛntua nanso ɛnɛ ɛsɛ human right obiara wɔ ne fa ahodie a wotumi de yɛ ne ɔpɛ sɛ ɛntietie ɔman no mmra so dabi nana mentwa no unse ɛyɛ ise yɛsua deɛ o woka bibi sɛ ntam kɔkɔɔ no kyerɛ mu kakra yo sɛ yɛka ntam kɔkɔɔ ntam ankasa no gu mu ahoroɔ mmienu okay nti yɛwɔ ntam kɛseɛ anaasɛ ntam kɔkɔɔ ɛne yɛwɔ ntam kumaa na yɛka sɛ ntam kɔkɔɔ a ɛyɛ ɔman ntam mepatwombo ntam kɛseɛ ɛnoa ne ntam kɔkɔɔ ɛnoa na ɛtumi ɛtan bɛyɛ ebi ntam kɔkɔɔ yɛwɔ ɔman ntam a emudu no ɛnyɛ kɛseɛ saa ɛna yɛwɔ ɔman ntam a emudu no yɛ kɛseɛ paa kyɛ sɛ ɔka deɛ na kyɛ sɛ waka obi a wɔ ɔman no mu mpo ɔman hene wɔ ɔman no mu koraa no wɔsɛ yɛma na kwanya sɛ ɔnyɛ obi bi ahwɛ koraa na ɔbɛtumi de wuti ayɛ den ato sɛ waka ntam kɔkɔɔ nti yɛwɔ ntam kɛseɛ ne ntam kɔkɔɔ a yɛgyina baako faako ne yɛwɔ ntam kumaa nti sɛ wɔkɔ asanteman mu a yɛwɔ ntam kɛseɛ na ntam kɔkɔɔ wɔ hɔ nom
Timpempi no benso obi kasa na okase me ka otumfo ntam kokwa na se o kasem asem na o ka no ano odin entina se ebetia se dia yehu se ye kase ntam kese a eyo mantam ena ntam kuma no aya ankura ani nkuro ankura abusuya edi eno no emu dru no enshele nya yi obi kasa na se me kamese nai eni ntam kuma mu edru bi anim na se ye hwabo na se aboabo biribi atwam bia sebe ka frache bia yare dom bitisi kuro yi mu ema ede mpanimfo bi a na nka ombetimi apagya aboabo akompempenso bi ekoya na okobosa ensem no so a wakantam kese ana so wakantam kokko sense wakai aboabo man nyina yawo wakai apinisi a biribi atwam aboabo man nyina efa mu na ma oma kuro no empuntuo no antimi ankudu ba bia nka wose edru eno de o kana se wa hwe wa nya ohene bia sebe ka frache owo akoma kakra tete no na se ja akwan ti pamo afikuru mama bia peso wo de ofufu kobo no o de akwa entina o kase mu mame mfa we ema ye papa yi opani kwako meyi afiri mo udem yesi se obi ka entam na so an kan ni ya yetin jedua eno ase jese so de di kan mi chia Ahenkan tiefo na asante so yankopon kan ho na omu e wadwum ma nyansam do se o kan tamo na se enye no kra first yetimi de se o ye kristoni a yetimi de bible emma se ansan se ye penu kra ewom denga so ati ase ye penu kra ewom yetimi de bible no ekutaw se ka ni ehum nukre sanse so wa ka mu nukra ewa nsunsan so a ebeden ebeba oso ena se on kwasore nso a ye de ensa emaun se fa gu fom ni ehum nukre ena se wo ye muslim nso a ye de Quran ena ye de maun sanse ye pemu nukre etini nyina achi no wa nka nukre na ewo mu nsunsan so a ebeba oso enti se wonum se nukre dia ena obetumi agina bible nun enamu na waka nukre no ena se uyo bi nso a onkwasore nso a obetumi di nsana gufom aka entam no se adiko na omde atom so no enya nukre me di nse yeden egufom ena se uyo muslim nso a ye di Quran no ehonsa se nya nukra ne be yeden ebedadi enti enu bi eno no sanse yepemu nukra nti de sa no ma nyina hyemonsa no waka ye de hyemonsa enti se nya nukra dia wo gitum se nya nukra dia ene onka se ye nukra dia ne ye de ato so dia ene obetumi adinse se asam no enya nukra se de me ka ati ase enya nukra enti de ewo mu no yo abusia aha eye Ahenkan 3.3 FM dwumadia ya to ne din se Tete Wobi Kyere ene gusu a yesi nkunwen de ne isi na mdi kan ye no de kasa fa ho eye ntam eye kasa bi a ene yebo ye ho so a ne no ane se ye kan ye kasa mu enu ntina ene so mpanifo so esi nkunwa ye pesi hu ntam na nkasa no se netie ne mfaso so okan no anka ne ya aso nsunsun so boni bi ana se ntam na nkasa no brebe ne de ka no eni mu nsem eni niema bi e fa ho eni egusu a yesi nkonwen na mamemfa we emfam sinana yenua eye nana dakwa
o man se ntam no eguma horo mienu no ana o chese ye wo ntam kuma ne ntam kese no yemfa wi emfam na yehu se ye ka aman ntam no bia ti sete nia odi cancer asante for de ye mfa to ho no enei obi tie yen onim entam nkro bi entam kura ana hye onim entam ane se okasa sabi ye nuanum nkramofu yi ene se asem no kura no se kura osimi do nyame obu on susu a ye ba yankase ye die mu susu a ose medo asumesi medo insuo wi anase meka insuo wi meka busumi meka se esno no anim se asem na abana na sa ade na waye no odno ankasa no waye nyenso opese ode nema bi yi ne hu anu nti na wo kantam enu achi no onan dwen se kana wo kan saa no dachi bia no bia nsunsan so bi ho isan se ina anim se ye kɔ ne ye banina no ye ne ahomone ne den kɔba omonso omunwuma ne se omonso utie ne befi wonum aba omogina so da yade na ukɔkase bia medɔ anase bia meka insuo bi sei unya bo ne dina na wasom enkomena ni na no so na ade na waye no kwasem se wo na waye wasom bo na edunya eno so eda nchen so a obi wo ha na wabeti eyatesem na wabeti beto onim ne yawa ejao saa enipa no anase bia saa kuro no na oka bi keke anase busua no na so se na enua da kwa ka kire se anase ma ya so te se ese eyade bia eye enibre so esan eye areho eso a yese ye nka ne basabasa ase ye kan anase se ye kan na tum se de kai enema bi atwam enema bi asie na ye mpese oboboso na obehuana asomasi enam se onhyela nim sunsuanso anase onhyela nim bibi saa enti no na okoboso na ekogya onipa ne yaw bebre esi obi na obi nya kasakasa kora na obehuana ye mfanso onipa ne nana bi aka ne esi wabusuan mu eden pen akire saa onipa no enam so pese odinya kasati enti obehuana waka ebasa na otum se ya papa eti mum yenhye ne nso se yeba amantam ni bi ebia aye kakan ya ye won kronkro bebre entam kese entam kese enti opani medi wie kula na makona naso no breben pan ye de kantam Bible ma eti ase se entanka no ochi entanka Bible no Nyankopon na chiwade a ompe se mo wa Bible ha mo betumi abie Yakubu James etrenum yi mu domie no mo kanka ho ya bakin kan to the to asems man Nyankopon ya de ochi kran entanka no osema ye nka soro so obi o ha se mi donyame me do soro me do form ose eye na chiwade se enipa onka sa chiwade no kra bium se me do nyame me do form eye na chiwade de sade no wo ko atemu mu o kan tama etu de se de ato so kra na o de ka no kra si ebekun kra na me yenkun sansa Bible me yehu se ochi se bibini a o de ya de ato so ade no adwum pefe se enye no kra na ye de ato so ma ye fa ato so na mo ehu hia se me do soro enye mia me do fom enye mia Bible se ye na chi wade opani unse senana wode aide ase yade kisusun ede ebewra mu ha akra but unse kanene de na ye nananom de na enam se na kisusun ma enti na no ne ade a ye mfa ne se wo ho ma wo mo
Atase enti eno no ho asem na ye kan se ye fan say na un se de twam no tete asem na isi ye kan o enti ye hu ni se ye pese ma nchimafo no hu ne wo ntam kanim de wo ntam kan na me so me kire se ehu hia enye se nipa be kan entam so enye kra so be kan tam me am siwe me kan tam da sa o de to me so kra na minum pefe se enim ententanka no minyintum se meka se de ngo ate ase minyintanka no yeden entum sa se enye etimi di nsunsanso bebre eba o de ebia akofo bibibi on pa kon se eye wo no afa nso wani tua pefe se enye wo a na kantam na se o kantam anu nti na me bia se wo mu dia na o kantam dia ene be nyan so hom wakofa de no na fe wado nyame wado suo wado asase wado wen na wo mu dia ene ntenkan be nyan ende be nyan yati eti nana unsusomu o mame somu o mame eti mame nsan fa sa ayi question yansa ma what I say brebe na de kantam yo kwa me da se bra ye kantam no biako bra yesi ohene foforo na usai o kantam ana bra ye san kantam ye bra ye di asem ato so na uyiwa no bia enye yie na ewo pe kwan abefa so abema nipa idi asem na nipa atwa hia no agidi sa asem na wo kan na enokure na de ato so ni sa no kantam ana se ohene bi eto ase a na so ohene bi kwakura eye ahemfo aka kiri no ekọ na eyi ase a usaya ana se wo kantam brea won kire won bu ana se wo sai di twato de a kire na mu no entam ka wo enti entam ka ne de ani bren so ba se asem esi kurum na ni braba etimi so kantam nti ye wo bra ohene bi esi ye di ohene bi esi akonwa so se ye esi wa akonwa so bra ye de asem ato so na ye di asem na opese otete wo ho nse bra asem no asem ye ka no udi mu bem na ye de to so o kantam bra ohene bi akọ akura na ye na yi na ahemfo a aka kire no abetwam aba be hye won na yi na mu den na so ba be ka ombe swai a kire na mu no kantam ana fe so kantam de se asem ma de hye asem bi ma etina nanka me wie nanka ma ba so na tumi se na no ye emfaso ye bra ye kantam na ye dwedwe mu kwa ne bia ye be ka se ye emfaso de nti ye ka se kantam de hye asem bi ma ne se unu obi ka asem na asem na wo ka kire nipa no wo hwe nipa no mu kwa tumi se na asem na wo ka na kwa no kwa ye na adwene mu na bisa enti se obemo nipa na gie de se asem na wo ka no na kure mu no asem na wo ka no emu odu asem na wo ka no eya asem a eye omamu ni nyina hi asem utimi de ntam etuato intina meka sipize ntam ka aso mfaso bebre na mum ye nkane basa akamamu de ntam ka ho mfaso ye wa akan mamresem ene wo Kristo som se ye ka Kristo som de a eno nko Kristo som nko ye ya kanfo enti engidi e kire yen se sa eduru biribia ye kantam nti abre na ye kantam ne awo boso no bra ye ohene swai bra ohene bi ewu na ahefo kae no e swai a kire na mu bra ye ka sem bi na asem ne hu hia se ye hye ne ma ye di bibi esi so ma asem ne di mu ye kantam nti akamamu de ye ejin entam katum na mum ye nkana basa isan se awon sunsan so se ohene bi kantam ana se ye kantam go ohene bi so na wampe ho asem mamua na didimua na se ohene no ekọ ne samanchi na se okwakura se ni ti anya yi mpa ye nyina de hyi ndi se oyo ohene oyo de hye oyo nipa bia na ye kantam gu so e wo se ho asede a ana ho amane a wo se wo ye na yi sa antam ni firi so no
woyɛ ɛno nti na ma kristofo nso ɛmpɛ sɛ ntam ka bɛyɛ dɛn ɛbɛba wɔn abrabɔ mu san sɛ wɔsusu so ntam timi kura mu bi ɛkɔ ne kra akyi ntam ne duabɔ no ɛnyɛ pɛdeɛ na mmom ne nyinaa wieɛ no ɛyɛ akɔ wie baabi faako obi timi ka ntam fa ho wu obi nso bɔ dua fa ho so yɛ dɛn ewu nti na ama kristofoɔ no pii no ɛmpɛ sɛ wɔbɛyɛ ma meka wie no mmea aka ma mu anom no deɛ banyi sɛ eduru deɛ ɛden a yɛka nananom ntam yo enti na nana nia woka nyinaa no kyerɛ sɛ ntam ka no ɛyɛ adeɛ bi a ɛso mfasoɔ pii ɛwɔ akama mu na emu no ɛwɔ si ehu no bra ɛwɔ si yɛde ka sa pepepe na adan na ene mmerɛ mu yi yɛne obi nya kasakasa kakra bi a aprepe kakra bi a na yɛ ka ntam yo sɛ na mdi kan kwame me di kan ka kyerɛ wo sɛ esan sɛ yɛnya mmerɛ bi a yɛfɛn sɛ ankorankora fa akodi ɛna afei nso ɛnɛn we deɛ mesrɛ mpanin no mu kasa ayɛfo no bebree wɔ hɔ nom a adedie na nkasa no wɔtɔ nti sɛ katete na yɛde wo bɛsi akonnwa so yɛkyene hyɛ dɛm anaasɛ obi a yɛnim sɛ biribi ɔba bɛdi akonnwa no yɛhyɛ aseɛ de tetesɛm akonnwa no ho nsɛm amammerɛ ne amane yɛhyɛ aseɛ de kyerɛ no fimoforo ase nti onim asɛm biara mu tumi onim biribiara ne neɛ ɛwɔ sɛ wɔyɛ ɛma ɔmanfoɔ ho tɔ wɔm saa nneɛma no ɛfiri mu nkakrakra obi wɔ nom a na n'abrabɔ nyinaa no ɔnte akonnwa no mpo ho ɛnso ɛduru berɛ a yɛsɛ yɛsi obi akonnwa a wɔnyɛ sika kakra nti na otua kakra ma mpanyimfo wɔ akonnwa no ne yɛadane akonnwa no ayɛ dɛn ama no nti tumi a wɔsɛ ɔnya ɛde bu man no onim ahemfo tumi paa nanso wonnim sɛ wɔ tumi a wobɛtumi de aka kyerɛ obi sɛ ɛntam yɛnka ne basabasa a wobɛgya ama no akɔ saa nti na nnɛyi ɛnamafoɔ ka ntam basabasa no ɛntam ka tete no ka ntam a yɛkyew dadua ɛno nti na ka yɛkyew dadua ɛde wokɔ ahemfie na akɔduru ahemfie pɛ sɛ moyɛ mmienu na moko ntɔkwa na sɛ ɔbaako ka ntam a mo mmienu nyinaa ne yɛkye mo de mo kɔ ahemfie pɛ ɛwɔ sɛ yɛtwa dwan egu mo so ansa koraa na yɛdi ɛho asɛm nana so bodwa mu yi na ɛgye so bodwa ma mena ɛgya eti abusiafoɔ titi obi ka titi obi kyerɛ titi obi ka titi obi ɛkyerɛ papaapa ɛnɛ yi sɛ wate utie onso bere no ɛso a onso bɛma akwan na onso abɔwura mu na onso abɛka yɛ ho homa amatrofoɔ no sɛ na wonim dadaada na ɛyɛ 0201 mamemfa na aborɔfo like kakra 0201 944 485 ɛna 0554 820 bere ne so a na wo so yɛma akwan na nso abɛka yɛ ho ɛnɛ yɛsi nkonnwa wɔ ho ɛyɛ ntam ka ɛnɛ ɛyɛ ade a ɛkɔ so yɛ kasa mu ntɔka kakra bi ɛnɛ mpanifo ɛma yɛ hu ɛma yɛ tinoma bi ase bere a yɛde kasa ntam no at the same time anase bi a ne ɛwɔ ntam ka ho bere a yɛde ka ntam mfasoɔ ɛne nneɛma pii megidi sɛ onso utie ben ɛso a na onso odo nimdeɛ so abɛka ho aha ɛyɛ ahenkan edurɔkɔ mmiɛnsa ekyipɔ mmiɛnsa so ɛna yɛsu nkonnwan na sɛ ohwɛ wakyerɛma ne deɛ na otumi sɛ ɛyɛ nonum no abapa ho bɛsɛ sima aduasa nson ma yɛntwe ho na yɛnkɔpɛ nsuo kakra bi ɛnom ɛsiane sɛ yɛamanu ɔde ɛna ehuro yi abɛtwɛ kolai ɛsiane sɛ wɔne twia nti kɔ akɔpɛ kakra bi atwie no mu aba yɛbaa ne yɛatoa so kama
nti abusia ebeda masi ebedo bibia sese moje munya adade atwenye yakopi nso kakra bi atwie no mu aba ebeda mu nyina ase na ebia fe na do kasa fidi na to hai Ahenkan duro mi ensa chipo mi ensa so dwumadi a wonim deda no anase so wonim a eye ubu emele eye Tete Wobi Kyere ena dwumadi na wasusu a uti na ene de yehwe ewo ho no eye entam kan entam aka mamu no yesi entam yepesi yehu entam kan no se medical aka no sunsuaso wo ho ene bra edibu ane yede kan entam ana se obi eka entam a na se wan kan ye a asotwe bi ewo ho ene ade ene niam pi ene ne yesi nkonya ina yebu ho no se medical aka kire no bren eso an so be mo akwan na so so den wabowura mu na so du nim de so den abeka ye ho esanse adwen de ni ba kofu etirimu na ye kono na enana igusu eden kasa na ukasa no se wanotoye me you film wanotoye enena mame musa minu bi na eja yenhwe na yema ye na pesa afrefo no so zeden esu ba mu ntem na yeje omonso adwenkyire esansi nyina yesua ade na answer no de mame nko eye openi kwako openi aja bibusa se se obi kan tama oye ne dai obi kan tama se de me de bible na me woso sansan ka betumi a enka o de wose me ba o se bible na do woso se be ne ya kan mamu asem na ye kan o sa kan mamu fondi o sa kan mamu ye gidie ni eno na ebetumi ama nipa no atwe o ho afi entanka no ho ndia ne da so do be pichi ye pa me de en de ehia me sansan entanka no ya de a ehu akodi akire nso a wa hwe ubewu endi se ojitum se akamamu no de ewo ho ene ye kan enu ntina me biza se ti se me pato enta me biza se obi kan tama asotwe bi wo ho ede ma no asotwe wo ho ebi ni se te se first se na me sikai no ebi ade no akofa ade no wo ni tia previous ade wafa na wafa no na wa sa kantam 75 ebi a midowe ena so ye obonsa wiase ene ewo no bibi betimi asom ena ama sese bebe ewu no sanse bibire no mpe no kre no ka opese otete no ho firi ade a wakoye no ho sanse ade no wafa eso ka no kra se bia mafa na no ho tono no asa kantam midowe ade so wafa uye ebejan ebekun eti ama ene dodo na ewu eti mi de nka na sese bibia ni a mama no kura no enye enadi wafa de na ka enkantam na bonsam ansom na enua nyina tiri som enframa tiri som so enye kura obekun eti entanka no ebi no ntina me busa se ye nya age atum esanse ye wa kamamu ene yeso didi ekire sa enta me busa se fine wa kan entam no na ebia entam na wa kan ye no akowi onsunsu boni enta me busa se obi kan entam a ye ni den atutwe bi wo ho so na ena me kan no asotwe wo ho ti sa asotwe na wo ho no ena epesi eti se ye ni den ye de ne ko asemdibia ye ni den etimi di no ko asenibia etimi de no ko asenibia en na first na me ka no se uye kristoni a ye de bible no kutawo se kan mu no kre no ni ehu na bia bibi wo ha ebe timi yi afiri ho a ana mpa bi na ebetimi agbama wa ni agbama na wanya fa ahodie
Etisa uye pepe ni so aye ma kora no. E na o de ye yi. E na uye onkwa sore nso a. Ye de ensa be e ma se fagu fam. So ho. Etini nyina chi no. Ye de ase ne o chen no ma bi e de kantamo. Be nanka me bisa se sankade ananka ka beti mase yedi a. Nanka me bisa se obi ka ntama asotwe bi di ho asotwe bi ho ma ya na. E na wo so aso ma yen niema bi e de kantam. Okay, fine. You better was it. My men call openi nana dakwa Nana? Kwame. My men to mount. Me pesi who ne chima fonsu who says we can't tam nas one can ya. Asu chimbi wo homana na sa asu twen na dade. You kwame me that say. Entam kan so can you one can you asu twen wo. Yedi kan say entam se ne yedi kan cheche mu say entam ye ani bresem. Awreho sem a ankra oman epesi e urefi. Nti yenkane basa so pa mu kokana se pani bi gina wono chewo do kwa hemfie a ese ya chewo de dua do kwa hemfie entam no ya seme mu odu nti ukudu hemfie na osi etwadwan egu so ansa na ye dias entam ho asem no nti se ye di asem ni wie na bowa utu aka ebi ye ska obetu ebi wa utu sika ebi so wono so aye twa wosuo epacho me bom yenti ase se ebia menu di nkomo anase bia menu di anase menu anya kasa kakra na yamfa nse bia wakoka ntam bia esi o mabusua mu ti se bia ade bia esi mabusua mu pen na wakoka akoboso sa eno nso mitumi edan echu dedua se onipa na onye kasa asem no wakobo na busua mu ntam ese waka ne yawo enti otimi do kwa hemfie ono otimi do kwa hemfie anase busuani bi gina hono ma ono otimi do kwa hemfie ko sama oma ohene na ohene nso asoma ya henkwa anase nipa omsom na ahemfie ono ma na abatiw dadua se bia waka busuani bi ntam ama busuani bi abebo kwa adu oman ntam ne de enye obi na ekobo kwa adu so wonya kana se obi gina ope otimi chiwo dadua ahemfie nipa bi ogina obi otimi chiwo dadua odishi bi agina otimi chiwo dadua edo ko ahemfie anam di kan se ukodu ahemfie ono ma di kan se wo se etimi epamo ayemusu na wokofa aba no san so kantama se nam di kan se ntam ni duabo no etimi nyina etimi ko wie owu etimi ko wie amane ina wo se epamo sa nsanso na bata ho no ye den efiri ho nti twadwan de pra ho ye te ho firi yesa musuo na ukofa de aye den aba no so ansa na ye di asem na nkasa nzi ye di asem ni wi a se nipa mienu ana se nipa ba akokora na se ye di asem no penifo tena se bobo nsem pensem ni hu sa bra o ka asem na o kan entam na o kan no waka ni hunu ana se bibi ne ko kan papa ma kasa ya na odi bima no kra no e wo so patam panyimfo sans wa kampanyimfo asem kese emo mudifo de a utu yesika yesi ye frebi panyimfo se frebi ntampiade entam no egu nchen asem na kan utu yesika no edi pia egu nchen na mom se edu bab na asem na yedi na ehu se e wo se ye ja kwan a yetimi twa wosu ema wo fi kuro num kura ebi won so etimi ma utu esika kese ahwe yimpo a na wo se busua koton wa adwapade na na betu ya sa na wanu gusu a wo kasa no mami so bodwema me na memfa yema afrefo nso eden emlem calculation se na pese omoba mu ntemo abusua unsu mede ne obesu unsu betimi so aba eye dwumadi so na won so ode wadwen so abeke ho ebia na bibi eche wadwen unsu bibi ebusa anase bia bibi che wadwen so anase bibi eka efa eye ene dwumadi a egusu a yisi nkonwa ene de kasafa ho ye entamka no na unsu mama yaso ate mamemfa hamala abusua memoaju yejo na mepacho udin bebe kasa free afana ni o afana ne ja kwawe afa na umbom design ho ye die boko yenyanti eze eyi da mona so de denden wo ho
anya ta mo geto a Monkafra. inam tip bugana me tip program me ba tira kra eso mo me ne ko kra o ba kan hemko na jam kuesu dipu kuesu na me ti Enti na me tip ko mo se entamka hono na me tip ho entamka de ijina o many me bebreu ya me fa se woni obi kura nya atem oko na judge me tie agam it need the bible crowd say ka no kura ne wo mu ni ntam ka se no kura be ka no the bible crowd uja kuntumpa esoje wala wo ta no kura esoje wala na ene no kura no asenti okwa no akoda adaka no tam kuntumpo ni kwasem eso kuntumpo na be ka no e de huntu sanso eba ntam kan de papa eye bebre esi ya tuwa akwa ni de ko ni obi aba nti mati ebeda ofana ne so ase enti abusia obetimi so aba mu bi number no 0201944485 and 0554820910 say ya homatrofo no ai bibio enso ofo so na se opimi ram a yebefa wo na onso abeche wadwen abusia udini bebe akasa free yemawadwo ra na say wa tuntumrem etus ene deda pasono nu ai entamukan mi ade mi se la nyimi sa na so ne minim ni se ade bi wo ho no ma na waye ayese yan mabaawa ne ayi atro ne adinti ebi kwanya kura waye ade bi na yan ya ka ne fie na se mi do maame mi do nyame eno ne de ya nya ohwe na se wo ko company sam se me kana nanom ntam kasie se ni se dia ani de wo ko himfie dia me fa cho yan fencho ani de yan fencho ba kokura ena flu se bia obi ni obi kura ekun na ebia wakopata na wo ye dansini akwa himfie asam na akwa himfie ye bisa sa wo kwa sorry o ka san anya ye the bible bekuta na wadi wakantam sa sama miken enu kretro do na meka se mi chatra asori na meko nyankopon nye mi se ya na sa bible nye mi se anu wa waka ama wo ho enti se wo nim sa sam na wo kan wodi tro wo ma wo bra bom no entam no wo sunsu aso e de ba ma wa enu de ye nkobo ka nya ohwe wa na ade nam wiase a wo bre ena sno se bia wa fa bibi no akantam akan empeninsem bi amparansi ya be sha na de no wafa enu se de ukwa hinsi enu so ubebo kapa enti ntam de wo mu bebre se ne na papa no wo kan yo yonso yebeda wasi sister sewa enso edie no enti abusia yegusu a isinkun na ode wanu gusu na wo kasa we yebeba oso enti nana na wo kasa enti sana na meka na se entam no asunsan so na meka no bi ni se eboroso na ekupia hemfie se obetimi aka akokwa mu ntama wo bia ante ne mu se kupia hemfie na ye pensem mu na odi for de a utua ntempiade no ka yabo aseni enu nyina no wa odi bem odi for no na utua nipa mienu kontokwa na nipa mienu ka agi achi na ba ko aka ntam na kopia hemfie wa obedi for no na utua ntam no eka nyina ansana ya abe mawo se charge ebi twabo bi ato amo asetua ebi a sika kese bi a emu odu ebi na meka se etimi kura ama koton obusuya dwa pade obusuya asase bi obusuya fie bi obusuya kokoo bi se na ebe ya nananom behia no mayi saa eno mensem na efiri entawu beba no afiri wo ene obusuya so enti nsusan so de ebi won tamu pa uwo nyina wom yare wom edam mo nyina so ewo entamu eni se wo kantama
no ahwe ni yi entam nya de adidi agoro ye mfa ni agoro tinamafo na ya ba na ye kana basa no ye nya hwe yi esanse e wo susan so kese pa itimi de owu nyina itimi hene san itimi ma abusuan so ebofom abusuan itimi bofom abusuan ebu no ma wo beduedue mu a se abenidi abusuan ni di ne nyina gina entam bia bi etwam won na bi kan na wampe ho asemani na adane no meto abusuan so a wo hu ho no tinamafo a ya ba no hwe yen kasa mu yi na ye ntu ye ho fo ntam ka ho enti na ade afa honche a eto aso na ye kura ye prepare che kura no zanse ebre ne de ya so wi anu no se ne mi chase e che